me Sompa FM siama bronya matna siame de eba besomo wadaroma ya no ahye no so de amai social media handles ne yetwa live e wo ho eya Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube, TikTok, Twitter, Instagram, LinkedIn, and also Sompa TV and also Sompa FM. www.sompaonline.com. Something in other. Yabone bedem makosani bi na kenkan free one satie yen efa ho ye jebrani adagena ensam ne biebie mo ede amamo a na ye boawramo ene ye ma Cecilia Blanda Park na soafo ya no wo hwe ya ho ne die ho nsam so no ne ma bi ekorrent ne nyina no ene se sikatwitwiri di be se $1 million ye ko hu ye se hye ne mpase ne nyina no na ho boafo bi a wo kire se o mokɔ wi ano na enam so asansem we se nyina no ebeda bedwasre da na epanyimfo ahwehwɛ mu amene ekodi special prosecutor nsem ya so eso asem ne mu aye kasai no wonom abo akire ede ama yoko se wonom na abonefo sem nyina da no wonom na eda wonom abam nti wonye na wontoa ehwehwemu ne so sa asem wese eka ho ama mranim ni ye ramate pebu akyerese abai lawyer panyin na futuo ya wode ama yoko efa ma Cecilia Blanda pa ne nsem ne ho no enya ade a wone no adwen se mo ntwen kakra na nhwemu na ekosia na nkose wose ne nyina no enya ade a ebetimi aboe basa na wobi epese okoso yesa na motuo ne bi se bia Ghana sika bi ye de fa kwan boni bi so ana se bia ka na chichie kwan so wobi afa Ghana sika de fa ho ade akwakogu onu ankasa na account man na se wode koye ne hu ya ebasa ehu bia mo no efise de edi nkan no yentimi amamra ankasa enu ntino no so koye a wo gidie bapa se bibia ne ho ebetimi ato ne nteno wono de Sompa FM ne sam ya wokeka edefa eyema Cecilia Blanda pa eho no ene afuto ya wode ma yoko no anya ade a wone no eye adwen yetua ensem ne so ane ye boawramo yewura odame wono na chese woye attorney general na se aban lawyer panyin ya yankasa ya tentene ne wonsem nyina no esa eda na bemo na wono so ababonte kasa etrese futuo ya wono mede ama yoko no enye se wo fitin ya na wo hya ase kwaye ne sa nemom special prosecutor trese de esi ye no akwaya se Ghana sika ya ne basa ya toto nase na chese bi efomunte no enkebe ya wonom efamom nemom enye se bedru ne hwa ono akasa bo chese ne mintimi nso asem nimti no iyokofo emeje na wonom entoa so ebusia yewura odame wode nsem dodo na no na etudwa Yenina ye tie Sompa Ewusia mofa encheye na ye boye homoden se ye nsabeka yewura odame ne nsem ya wokeka ye efama Cecilia Blanda pa na asem ne hono na so no enya ade a ye nsaka ye mofa encheye ye hwi ne ye fa ye ni ejremu ewo atebubu na atebubu na ejebi ato wonom edwemu a akwakoye arehosem nam so nti no adapade pempem na ahwe adehia akwakoye su ene arewo nam sayoso wonom asa atoyenchem wese ato wonom no wonom adansem pi na di ene de ache yenko na yenko tie bimra ye boy homoden se atebubu wonom a wonom ejapade empempem ahwe wonom enam ejaya eto wono ye hwese ye nsabetimi aka ene no ena homachi ya 330 320 330 mu homachi ena eja no eto yenko na yenko tie nsam ne bibra Abusia chopa eneno asa akemuna ye boy homoden se enu amemen da se meboso me da na etoso enan no ena ahomache be se no miensa pa ho sima aduonu no ena wo kire se ejebi eto ho a enam so ntina de hye dodo na ena wonom adwaton de ahwe wonom asika mpempem afiri won sane de
wɔkeka sɛ tie nie enia no ɛno nti wɔnam so de adesrɛdeɛ de ama mpanyinfoɔ sɛ wɔnom ɛhwɛ na wɔnom entimi ɛmoa wɔnom yɛnkɔ ɛnkɔhwɛ sɛ yɛnsa bɛka ne na Sompa television so na call Facebook, YouTube, TikTok, Twitter, Instagram, LinkedIn na kokoshe wedi so ade awosem na de atwa wonom krampo yam na ne se atabubu amantin dumja adwumako no yase wonom enye adwuma biem eno ntie ba asa no adehye na nkasa trata ena wonom akosese nso de asiso akyese wonom ebo homoden se obetimi ede adum no nanso ne nyina mo hwese de na ejana no ese eden na amafo gyina ho bo homoden so obetimi adum no nso entimi num na akwakoya awrehosem ntini yenim de asie de nanso no de ekoso a yese omo kyese atabu amante fa service no enye adwuma na mrahye bedwane ya wono wa atabu amante won monyafo sanja nanja ebusia wokogina ho ekansem de kire wonom a won ho akwadwamu yi Assembly say bar market and can't get any animal, Yana Mamma, no man, or more harm. The Duana, the Bossian, upon the scene, but a some cassia at 20 cassipa, until ever made any animal shedding. The ammonium on can be I am almost shedding. Now, Yedina will so say, I shall fray a boafo, NGOs, the Roman partners, other groups be in Uncle Crabia or more beyond, or more se yeweke kan ya hona yatwi abeye omumwa na yafre aban kese aban mu nsoso se ani presem ti aban na obeye hubiri animi ya emaye na ehwa na yema me no momoko eba ebusia we say won monyafo sanja nanja wono na tebubu amantin wogyram mrahye bedwam edema adehia eno ewo ho wo monkafra de sie no yanso ye hwese mpanyifo betimi aba won sra bam na de se fata no won sa etimi akama etimi acheche wonom ewe yetoa ensem no so na ye ba santemantam asenum na asokokropo ni mu na yakwa akopie asokokropo no estate manager wono so ayadom ye ne ye kase no watimi atamsika 10,000 Ghana cedis de akwa akopie mu ewo eye female presence ye no so ewo kumase asenum na enam so de enam so a mani tu sa na mo no wo kyerɛkyerɛ mu de kyerɛ ensɛntrɛfo wa bla wasesa eniema hodo pina no na de ekoya ne bo no esom 10,000 Ghana cedis Mami Juliana insia boaten etu nanum tu ekyerɛ botaye nti enam so okoye sa aye de ma wonom na me papa tias papa so 20 years papa tias what they are to na koma so be boa omo da na bi afie be boa omo ni bi nti owu ye no me so me fa de to no sister me so me boa omo ni bi ene omo ye nyanka na fo titu omo da na bi afie ti they are to mo so me ma fi da bi edru bia na be ba be boa omo won na bi afie
meboa nyanka isa me na 8 years na me ma me bia me na me hwe ba bia na me di madru na ya dom so na meboa na du ba bia kakra wo benya bia no also tumi yi bi tumi de bua sabe wo ma wo ni bie nyanka ne awusia so bi da efiase enchese na brabo abawiye ebia na esan bi kra na ato nipa no ebia na how bi ne ba ebu also kra na ye ka bi eno nchese nipa no ye betu no jejemu nti no kakra yesu epesi itime ye no na ene na yi sabe de beboa time ba ya jumedi amba nse mebeboa ya mo maduane kakra mo nso kakra ya mo diapers ya mo toiletries a ebetimi edia aboa kakra mo Ebusia message Juliana insia boate wono ya sokwa municipal estate manager ena ekotie no enipa ya de awosa ye nam so nte no superintendent Vera Jakwe wono ena ejina female prisons anemu a woje sa enemen wono so eto nanum to e de asedama ye pese me kache ma Juliana say nyame hira no say wo di ni birthday wan ko bibia na kuma si female no pa e be ya do ye pese nyame hira no nye ne kesi ma ne nsu ho a de nyame aka na kuma obeye odo a obe da kire nyame nkoso ena sa odo ne share family na da nyame ka na kuma ya nsu e be fa anti Juliana so asre public ni say omumba boy aban timi nya ni nyina because image for abama omo feeding we near 1 cedi 80 pesos and omodidi breakfast lunch supper 1 cedi 80 pesos and so nti omo ambeso e mo ayentimi hwe image for and anya image for no kwaye of says so we are important in here logistics massive female any car kra image yare ayede ne ko hospitals. This year, mobile mom say now, your office, you hear the form of boy cements. I had renovation of some of our offices. Your workshops know about it because I had extra. Your salon, Tiabefa ways. Yami come up, Mumba boy and renovate massive female salon and a rich image for now. Ocean hairdressing. Thank you so much. Ebusia na chese nipa ya dia wasaye ma me Vera as pretended wono na eyekuma se female prisons wono wojira wonom anemu a Mrs. Watian ye dia ya okoye ye no woje edema wonom ye boaremo ewa apomden si achi badwumako no wonom so edemu na panyi pa ya wono so etua adwumakoi ano eyowura yire Mrs. Louisa Ajeman na ma me dia to dwa se adwuma ya wonom ebeye ye no aso ene no nte no ene wonom eto so asai apone eye adwumedie kakra e de abata wonom de no sebe ya ne nyina no apomde ho nsem ne betimi agina brane e de ama my Ghana adehye na sai say si etimi di bukwemu ewia Ghana ni bebia afiba ku bia obenya kwan se obekọ hospital na wakwa hwehwe wapum wo redie mu wahwe se bibi entochema pepi na ye twensi ebe yare ansani akọ hospital na e the cost kese pa brabusua e de amani hu konanda but ene National Health Insurance Authority ye de nhyehyeye kese pa egu akwam se ye se Ghana ni bebia ebe yare Nemo afibia especially before your birthday ni send you message your phone so say akosia mansa ochina ewa woda ebe ye ni just obekọ hospital ebe wo wo hwehwe body wo hwehwe oridie mu wo screening ahwe say bibi boni bia enkoso Sempo say ya ready watch ashase ekoso ready mu a ye be so ano ententem enti we ye hwehwe kese a ye di egu akon enchekra and at the end of the day we hope to achieve the Dia na chese ensama hodo ya ifra pomden
si achi ba adwumako no mo eba no na yada na di ede akyerɛ mo no yɛnhwɛ na yɛnkɔ ɛyɛ ensɛmfoforo mu na yɛnwura Ghana Premier League ni mu na ansa na no yɛkamfo mizo fruit drink and 5G miza na di amount sɛ dwabo dwumadie bi ase a woyɛ no anasɛ woto nsa afra ahohoɔ no na wanya bi de asɛve ahohoɔ na ma bibia nso atimi akɔnkan na ɛyɛ 5G miza ne deɛ ɛyɛ energy drink kama paa we no ntimi ntibi ni kurapo na ɛyɛ na enkodi enkase ɛyɛ kɔbo adidi ɛno ane sɛ wununum bie ɛnkyɛ kuraba wo sɛ ɔyɛ mo ada hɔ na watimi adidi na wo honam dua no so watimi abɔ ne ma na yɛkamfo de ama wɔn mo ton drinks ahodoɔ no sɛ ne boɔ nefo ɛyɛ papa na ahoɔden so ɛbu mu ma ɛyɛ anoma koto bia tom benya sika ɛde abɔ mo ho bra bomodens Dr. Silas ɛne ne dom no ɛde bi ɛne na monten so wodi ane sɛ obɛgye aba me de ɛbɛmɛn na wafrɛ wɔnom 0246 270221 0246 270 Sompa FM na bibia so etimi akonkan ede amount ebusia yenra First Capital Plus Premier League ni mo March day 29 and na yewram just 5 matches to go na ya draw curtains down on Premier League 2023-2024 ni mo na enu other games ni bi etsoja Kaela etne fie ehye Nations kabako wonom entimi ante bibia ni Gold Stars ne 3 p.m. games yebetotodwa no wonom edimu akotene wabra wonom so tene fie ato nsade afre Bechem United ama wonom ede apem so ewo ho Lions enso eni nso atreman ena ede bebo ani Krobia Refa Sante Kotoko Metema betene fie na wonom ne Legon Cities de no etimi abaso na eno echi no bofo akwata no eni Dreams FC de no so ebe baso Tamale enso ene Samatters ede ne beba so ene awie ya Great Olympics de no ene media ma de no so no ebegina watch at 3 p.m. Accra Lions ebetena fie no mo ne Aduana Stars akeka asomo ewo ho gya no hwan enchen na ebedale de yakọ na edawuku adanso no 8 May Bekum Chelsea enso betena fie no watonsa ede afre eye Accra House of Folk never say down to the bones are rotten na wonom de no so etimi ahyehye so yen hwehye pono no sei na esitie Samatters wo di ne hene wada so edikan our 52 points Nations tosomienu our 45 points Accra Lions etosomiensa with 43 points Aduana Stars toso 9 42 points Iswatremai tosunum 42 points Bekum Chelsea other 6 or 41 points Bechem United that also our 40 points Mediama tosun watche our 40 points Bibiani Gold Stars our 39 points Otoson Konon Legon Cities our 38 points Otosu do our Sompa FM Eya Krobia Refa Sante Kotoko our 37 points Sanso Ena Kalela Etosu Dumienu our 37 points House of Folk Etosu Dumiensa our 35 points Great Olympics Etosu Dunai 33 points Bofo Akwata Otosu Dunum 32 points Dreams FC Etosu Dunsia 31 points Lions Etosu Dunson 29 points and as usual Tamale wonom ene twatwo 18 ya wonom ewo 25 points ewo ho na chase sene eniema sikwo ewo First Capital Plus Premier League ni mo no ena yada na di ede akyerɛ mo na busia yade ni nyina esi asenum na yada mo ase na yaka akyerɛ wo se eya ma wonsa enka mizo ni bi ede 5G no na ede ma nyina so no etimi enkonkan emfa ma opa yankasa ye nua ba mu nsuo ena ye chinchim enu ti no ye wo mango flavor nko awo ho ena ye tie Sompa wunya bia ebetimi aboa amane ma nso no etimi akonkan ede amount me se eyama nkwada na wono trope no munya bi na mo fama wono mo nwede ma na bibia enkoso ansa ne ebesori adwaso no me fast dama oboa se kofi buache wode ne nsama ba wose Ghana ye hia wo bia leader bia wono wani so ade mu te se na watimi abetoto ne ma ede amayen Blessed Sun 2 p.m. Asante Mampon was hip glorious birthday with the mama efe of Insura FM Nyakopon Koswa
enshra mama efe enfama yakwadwa Sempa Furniture Works edum eno no so say mama good morning to you too bro Nyankopon enka ho na Sharif agum biade eso de abase good morning yejo so medofo Nyankopon enka mu nyina ho yes sorry so yen for happy birthday ma enshra blessing Sompa FM bafo mi ankasa me bano no me kechre wo maame kwane du yadom owo pankro no ono papa Mr. J Bafo mi kunu Richie omo ene do the call fu nuanom ene spend love ye nyina maame Rose nyina yesi ma happy birthday Yakopon koso enhra wanya mfinhia no ensia Glorious Academy ye no wo ehwe overseas wo na wo school Yakopon ento won kwanemu omo wo nhra no so na nyansa enso enya Chefa. Happy birthday to you, my daughter. I love you so much. Udin shwa nenye so papa ewo so why Yakopon shra pa. Na ya for happy birthday mama yankasa minua minister Nana Boachi Yadom. Odini juma ewo go so. Ai Yakopon enkoso insurance and training mapa. Nyame sure bro. Oma enipa ewo abrabomo. Na wani so ade hunu no bota ye bia na rade ma unu ho bretie bi na eniema enkonkan happy birthday to you, big bro Nyabepa ena yesre ede amawo. I love you so much. Yanka say mama efe amano wawo insura FM ena afe Adom TV mama ene wa woda Nyankopon koso insura why oma nkwatenten ya pomodeni ahoden ewomo wo yenhwe so de amenchi mepinti no de bia ye bo mpa ye ma ose rade e ma yokodro hom no ma wontintim enche na atena se fama ye yesua ne papi na no ene de free wonti happy birthday to you mama efe Nyankopon enkosoa insura Mr. and Mrs. J enrada mo so mo wade ye de woni ni kunu na nya asem ketwa erade nkoso enhira mo mama Doris wo ba de se woda se papa ye wahye ni monyam ti Nyankopon so enhye wani monyam ni bi ma Doris wo ye tere wo ye kire ya Nyankopon enka mu nyina ho awalepa ena yesre ede amamo ye Rosante ye boa Benedict ye samufo panyin Sompa FM Sompa 93.1 FM Sompa 98.9 and Sompa 90.7 ye da mu nyina amo ase Sanso ena Kingsley ene Azuka nana ya school fees wonum nyina ebochi dom ema eyemia nkasa meba ekobeja sisempro mo be man so etwa ye fa Sompa television no eso Danny boy what reception when Yakopon ekoso enhia busia medi do hene ire mame ekua yeboa esiama bronya ene ebo no nsiampa mu a ya no atwe ben wa fidie no Sompa TV Tara 1 TV Sompa FM sin nyina no na the healing point dwumedie no abrobetimi aboa amampo